And then so ya mo akwaba medin de afia amankwa tamaklo me wo kolebu bench unit me ne efua safua ompon na kasei oba bench unit ha we pani adaroma obo ayempa prevention and management ehun komo eni oba and then so ya na ase oya de wiki mo obo ayempa afi enhihie baby ene ye to so yi ahwe kwan ye befa so aboye ho bai ye nipa nankasa ya ye aduane ewo ijade ye ho fama okay eti sen obi ohono mu a okojade a afi na wahihye ntade akese na ne sei tonkwan mu no yifim dabi se wokoye ade ewo jade a na wokọ akọnua aduane a hwese atade a hyewo no eda wo ho kama okay se bia se ni kasi bi kra ni top bi na wo sha enda wo ho fefefe se mi ase upe ukwan mu a atade na wo hye no enkoto nkwan mu obi ho no mo so igbo nse na atade na o hye no na akwa akoso eje no na start se hye no anu si ye hu bebre nti ntade a ye be hye ade akojade enye different okay enda ye hu fefefe ma enkofa ohaw bia emfa mbreye okay se rap wachichire na nsensan wo hu bebre okay wujade no wahihye wo nchansen no na mpitipiti bebre a obi bedu ho no obo ha no fa baby na yehwe ebi a obi anu mase de nom ne ade no ejade ho no ya ne ye mo nwo ne ade eno so enye say obi ka say bia ma no acid first na ebi ho amesumete say wanu acid bleach bi ni ade a debi say upese adikode na wanu no say dangerous immediately Fanico Hospital okay hospital betimi enya antidote of adikode no okay but me manengo umanengo ni we na u suppress ubeku nipa no kra sa because engunu nso a wode ma no no ono so wo na adwuma a okwa akoye okay engunu ewre nipa ni mu no ono so okwa akoda enti se obehwa asesi a yesi aduane kura yedi ma yemfa ngu bebre engum ti ani tina yedi ngu ne behwie ni se onum debi but bebre ti se me van se acid ni we nu na ensuo hu hia papa okay fegu ne so me ma onum yemfa ngu no so all hospital no betimi ama no kakra nom okay mesremu bebre ensuo pe memfa bibia ama no ensuo ne pe eye okay nemom fensuo ni gu no ho se wo milk a ne ho to na ono milk no okay but me hwie milk ngu kuro so okay memfa nkosua ngu kuro so memfa netie engu kuro so menkoyi eja emfi eja mu sana ye nkofo bebre o meba o mo si ye koyi eja no efi ye mu uye de yi eja efi o mu nti o mo ko otumfo ho blacksmith na o mo san akwa koyi o mo si o mo ahihye nti o mo koyi eja no efi o mu o mo beba no no mo san ahye mo nso uhu se eyensuo keke na wodi gu nipa no so a nka waboa nipa ko no dansa wodi ni ko otumfo ana wodi netie ese atwitwi kuro no so obeba na netie nko egu so wodi sidan yeye nti mesremo sanema bebre wo ho no ma esi wo fie a ya ensuo eben ye no eno boa ye bebre se adekode ne nya bibia akonipa kunimu na eye nipa no honam a fe nsuo pe ensuo no so memfa fridge mu nsuo okay ena se na ye kan ye no nso se mo hwe ye clip na edi kan na mo be hu se ye se wo himra bibia eye deodorant bibia ye perfume ni sa nyama ni nyina ye nhye wo hye a eno so timi hye okay se wo nkwala wo fie na wo sanitizer mesraw bebre ye maame no yemfa nsoja uma akwala no ehu se odi soja onu so de be soja dako beba na wo mu nyina ahye enti misremu mo hwe sa niam ani nyina maye na bia ye next clip no me kiremu management kakra na Nyankopon ya adoma
ye de be fa ho no ye da se papa saa na tie nkomo no aye de nti ene ye ne kakra de ma wo no kire ye de be wie nti wadaroma ya kan ye ho na ye nto aso me dem point homeopathic clinic ase wo frɛ no wo number isu a ebe bo apa wo kire nkwa ho den wo ho akan ye ho ye nto aso